Beko. Fira. Wo ya ndo mbae. Ma hwe hu. Aso mo de so tie mo ye twintwintwin. They say o mo car na so mo ye dey. Oh, I'm saying di kan ma hote ho say o mo ko no de ye o mo ayi. Mintimi mpamo mo sisi. Beko dia ye dey say that's o ma tra ha wi anu no. If you want to say we dey nka. Na we so bende. O mo nyoma nso o mo ko. Na me so mintimi mpamo mo maka se bia me pamo mo. Sa. Na dan so se be da so da ho mi fanya bibia. We ho so ya twuma adwene si bibi su o. Sa wo dwene bibi o. Na wo say ni obeya na otaba ngaka ka ko ya sisi uni mi ntimati. Ada wo we na sha na ya na. Oh, Debbie, Mr. O. Ale nyo ni ne dawo dem o. If you are we ni di ono no na asem ni bi na nya papa no okoy. Me nyama nse me fo ba bia kwa sisia me tutu akra. Eti we nyo ni ne dawo dem o. Debbie we ni o de ha na mu dawo. Ho mu da na wo so nkwan da. Na wonu nya na sha. Beko, ada wo yare kakra na. Ada ifu na wo be ma wu. Me be ma. Na nka me ko fa me dai no. See. Na wo ko fu ma wi 20 ni yini nwe unwi bi. Me we da be dai. Beko. Na so re yina so sa na me na dem anam ne ko fa dai no. Ni ntu ba no o ntu hwe ne sa na kokwa. Etu di ne tenate o te obo ni nyina obo ne sa keke. Beko na da wo yare ana. Ana de na yew. Nkoma wo di die. Na se wo pa se me nya dai. Na sabili kwa kan na yimi enu kura to bi kwa san kenye hwe. Oh boy. Chepin. Oh, Debbie ni nkoma sa. Me tihwe. Bo ka wo bo ni hu. Ni bra wo brei. Wo beja ne sa amna kokwa. Na de ebo ka nya ni ana yedi. Ya wadi bi wo ha. Me ni hu mo bo na makofo mo dom ba. Na oda ha na me se wo ho na me fa. Me penyi. Ame kan kire. Inja ne manenko. Abaya so no si ne uja ne so nkokwa. Me woni nko no. Me sha si ne bimben no. Ese mi kese wo ntwe men no. Na de bia wo ye ho bawe na ne nam ho. Na mi ko afum. Wo no otwe be na ne di nkomo. Na busebusa na wo bo no no so bo. Yenko dem enu anu no. Afa be hu ana wo nya de ope. Wo anu kura ne so nya de ope ase no anu no. Fira. Waka sabe bibi. Na wo so wo di enipa. Me enipa. Aso ye ni dia se ya ejimi nya bi sei. Ase se damu se die yo. Ya wadi bo wa adwene nya nko so. Eno nte se wajimi ana se bibisa. De bi na se we de ni kwa so mo bi ka kire. Enti se wo di anka na ye gube mi nukura na me nsa kura. Na enti me papa se na me mo ka ngu kwa ne ko. Untimi bi papa ba ne nko. Papa fun se de ni sei. Ama de o ya so ye bibi kitu ebi nu atwa so. Mate mi de me wodem. Why? Isro. Na nansa so wo de niema ba ya ache adai. Si doso. Pe am beba onu nim so yale o. Na nim ho ndi atoso ankasa. Do de wotimi ti pe emre kwa no worry. Akora no se ne ye bi o hon ma enye. Ada abrobe am de begu wa se ka me yi bi no ama. Wawini abrobe ni na. Wawini ni hu ni na. Sa no do beba de ni wan hwea won sini ho. Kwasasem sa de ni sei. Makotwa berebere ya ho. Ware. Wasura wi na wiya. Ni tika kraka asa no bibi ekum. Me nko ana ya na me wo ha na bi edoso na ma bere obi. You say the edoso hu mo why? We o si akwan sei. Enya hwe. Obi nim da anko ba kire o. We ahon kire be no. Be si akwan nti se. Bele bi sa na be ya me de metan omoni amomako. Wala da de. Asa ye pisi na ume ya yikwa me kanje me. Me kitaka me hoja ni ya na ke ni na bomuko. Ndu asa wia na pia se me dikan ko na mko ya dwuma kakra. Nti wia odaroma na odi aba ni nya didi. Why? Dey mate. Na mira. O kan ko mo na edi ye fa aware ne ma ne no. Ya mi kai. O ka se ejwada bro ni sika nanka. Me da kototo ne ma no ntinka. Se ne ye ejwada no. Ne ejwada. Obenye sika na ma ne nanka. Nkototo mra. Nka ne kwan so ano.
sika de o se me na odi kan bo nkomo nti ka ma me mo hwi nkomo me ba na ba sika amma wato to ne ma na se de wo a osipe no ate Mira ene ma na nya ma chinchini bia me pen kakra bi aware me pen kesi o pese wo papa na wo fa me ma me na me papa yanko ani aye ne ketuwa bi mpese ye be sika na afi ye be wie na ye ba betena se aba bisu ti wo de sika kakra bi na benyama me kra na me kwa metim de atone me hia actually so your ba sebe idi sebe me bia wa edu de me pese me ye wo no so mbo mi o pese de osisi ti hwe na me ye me be ware ho a wo se me nkototo ne makakare tapi pese me to kente de ne bo din ahwenie papa sika wo ho me ba me ma sika na wo kototo se de wo sipe o kuma to yem wate no me so nka me mpene saa o nya hwe ye mame e ya de a ye no ba ko pe e ya enye bio ti wo ya no ne kama mana ye fe no bi de gina bebi aka se sika enwe awo ye die de me kan wate ase kuma to yem so ho din na dam so no sika enwe o de ya de sika e de tini pene o kuma to yem na se de usika ne de mintimi nkoto bisan so be free afo mbeba na ade asa me bantem me ba ma ba be yiska ma sika wo na wo akototo kwa ba mate du ya mencho fa dia na ne brantem se de be ya editi mi on mate we ba sisi ya Obesima we mi nkomo bi na mi ni udi meti asi ya na oba na we busam se me wo ba wo ma brabo mami yiwanu ka se mi ni bi ni ko nyame ni madam adwi ni me bi hu eni pa nyina na enyini ye ma ya chibiem nye de ya me be ma we na firi mi nchen akwa me we ma ya me bo me hu modi de mesa afo oba ahofro na se me de tu anim e o ba bia wo firi a wo ba no woni be ma bia hyehyɛ ho a bi du me bia wo besa asa akode a ene nanka we de nka me fa ntu anim nanka me nyine mu nyame nye wo ho ade nanka me ne won tena ya ntena ye kula no wo boa me pa na me se me de tu anim wo beto ho ase na ya nanka ya to aso di wo chire mu apesa wo ware me Obesima mi hwe papa ha o si keka ho a wo ye wo niema ni uayi no ndiko nyam yanim se woni obi apa ma me no ntena wate na se obi mi hu so obi ni wo wale ana se bia be me apa be ko ya simu asema ka no kese no kura adwiri me na me ye ni bat seme hwe me nua yare fui ndi ena eye wakono so be wale me eni tina wo kasa da bi na se wo nua na yale nye wo na yale baby o enti wo nua enti obi nwale wana me de ya na madwene ye me se eno so ka ho sa na pa sabi a me so me wo be ma wo mabrabo mu de me ni be me bia wo mabrabo eni na me kasa yentina obatiase se ye me ho o de yi mama film ye nyina ye nipa ye nko ni nipa asem o nipa bi ade to no unye wo ba bi asa akwa wo na uhunu hu se ase unni ba bi de otida de obedi kura ho ya odi nti na ase nipa dua no wabu no abonfia no nipa dua we yi nkan se ni o de waka mate se asem na ye maniji ebroso ese wo ni mi di sa nkomo no se be ma te sew a obo hu modini sei na menya mpo ubenya mpo unya nti waka mate we de ye ni gisem na mate ebe me so mani age pa se wantuma no angofom de bi menya sa na meme umu ye sei dodo se na wokuru na kampese de obo na hu modini te sew a wudo nipa onse nipa mu wadai hwe de me nui ositie so ekese
emu abem. Ah, minya kra. Ni penti ni po wiase. Sa. Why? Mate. Ni se de we mi wiase ni na. Ai, mate. Dia watching. Eh, dia asema. Na wankasa no. Minim. Sanananum. Na de wabo mi dwo. Sanso nipa da sani na de wabo mi dwa o. Mama nche o se Kofi na de wabo mi dia. Na enyinya. O se Kofi wankasa no. Ono aminya na. Dem de baye no no. Enya me wanwa. So onu nu dua na enya me. Me no e papa bi. Me dem sere wo. O se Kofi no. O papa bi. Me sere o me fa na ase meye no aden. Woni no so ti se so ya na we. Na asem me dia hye me ha. Na da me yi aba no. Wankasa e be ji wonsa me se na asem e hye me ha. Ame papa. Oba me. Banku asese wata no fenya banku kitwa. Siniti. To wadi di ezu. Nshira. Meba. Nshira. Nenti wo pa den na wo ye ne sa. Na ma de. Nshira, hwe bibi yo. Ade de asema. Meka. Me asemba me yiwa mama wo yem behyew. Ade de na obe hunhura mi. Hwe. Wakokora na wo anya no na wo se wo twe ne ho nsuo no. Nyane kasa kire. Ade. Senso wankasa so benya ho kasa kire a. Ani me fie o da bia hwiridi no. Ade na wo obi akokora na wo tete no. Ade o se de na me de aye no. Nshira hwe de wo ye o. Ade o se ma ye ne de. Panyimu a osore a. Wo se won ta dan. Ota. Opa asase yantam. Oye ho adwuma. Akokore ka se brani fi a. Wo se da. Akuya Nshira nti de wo ye obi papa no. Eye ma. Wo nso. Enti wo bibi wo be ma na wada. Na nya wo mpa. Jani sika die. David sika no so de mintimi nya edi. Akuya. Edi asemo a. Ye tiriko kwa yedi ni ma. Wo be ba ko pe na ye tiriko ade a. Na de mi kan me boa. Akokora no Kofi a wo mpese obe Kofi. Ana wo sori a mipewei. Fa we bra me. Mi hia we. No so sebe ohun so ba danti. No di so. Me ka kire. Mumienu. Muhwe mo hu ye. Na munyi mi firi mo asemu. Me de akosia. Enye te se de bibi ba me ma obi ni. Enye se bibi ba me ma obi ni. Me ade mi ni wa na edie. Adodode no ma bi. Edisen. Na wonim de wo asasra me se me pen nan na enye ba akonya wo dia. Amma fa me ensa. Ekura na enye no ntina mbeka se de wo ye no koso na ye. Nti wo mpa asase. Ti make. Mama no si ti. Wo de ba meje. Enso hwa se obaye ho asede. Se na me de na koye no wo de ba de a meje. Na sai se me bibie. Aba foro be potentin we de. Emfa. Me de akosua. Se ne wusi kasa me de asase ne ba abaje ne sa ada ti o. Ti. Na wo ye panimu na nim se ne unnim se ne si di sikara me kire wa. Ti. Ade no wo de ti o. Onka se bebie mu. O se wo de fu wani behwe. Edan ni mu keke. No onye ni je se oba me ne te. Wa besra me na me de na wura me dem. O se tie. Fu ani behwe keke. Asema o kan se ehwrema na twetwe nyomba. Enti no ebia ena waba behwe se ne. Wo sisi ne ho no ade akye a ohu. Na sa na wa wo de wupem. On hyew. Na so wo de efi ono. Umpese wo betu na asi abonti monko kampese wawura dem adai na se me kokko na oto hye me so na tese oto me mo na kokko ye den sana ma me bebusaw enti me koyi ma no sen be ma mo no kra mama ne ma na dada ene na tie hwo hu ye na munyimi mfrim ye tete ni pe we die asemba hwenu bia me ka se ai wo no abesa ai na me yonko se wa kra wo me mfa wodi me him asembi wo ho a me sekan ada me minim kra me nka me se nene me maame ne mabusuafo busam se minim na me si da bi me ohumi ochia me so me chia no hwe na ye ntempem se me ntimi fa bibi we ni akire nkofie se maame ananu mabufu hwe baba wo so esan so no nam ho sane
oye nananum dia na de me de me ho adia ti onu yakosre no awuni debio ade ye wo fa na kan ya na mo fa de so no ni bibia o se yakosre no enti enema ba ko mienu bi wo ne ho a enye na so so bi enti ke san so no yakosre nkuta ya sini bi ampa enyem na mkai ko na bako de ya ko am gugu ni ja ba e fun ba na mabe me so me ba betina se kakra betini mo yenza wo de apie we de enya se boni bia efie boko de efie boko me ba na me jaba betu ani nanka woni o papa mo akasa ma me se me pese me wale oba no aye de minute obesima si woni busuani bia o ba bia ana me so no me nsu me ni oba bia o mabrabom me de abona so ba bia o wo no o be ma bi wo na brabom na wo si da bi woni be ma bia na me so obusa me so oba bi o mabrabom na me so ni oba bia ampa enso ya tena me hu ni busuani bia so obi ba na nchi ana se si etikam de me hwesi e wosi buka me ni niema na ka be pese ka onu papa e kasa nanka me so ni me fiura e kasa nanka mo ba gina mu mame nanka me timi me wal na wa ba ye me dia prekope beko oye boafo se ma o kan die ni enya kakra o aye no de me kan ise e de wo kan se me na wo kan ni enya beko kwakofa obi unnim ba bi ofidi na betina ofie o si obo audi o peso wai nti ni ho ade na wo be no o ya ma wan o ya ma me ofa ana me papa o ye busuani beko o so o unso sa so fu bi ade won chen ba bia ofa na so me be ware no na wo ko ware na wo ko da na de chi na wo huda ho a na wo de ba me papa ho so na anyi nsie no beko so unso wo pe no a tuo na mo tuo na mo na oni ni nkomo kono onkokra onche una chi ni wo fa bi anase obi okoye no wade akọ na wo de wo se me papa wo ye busuani onye me busuani na me se o mo begina mu na ade ne ni munyam lase so oba me na kasa ninchi ebe di be won se ninchi kura no bi oba kire uju se nsampi ma bona nsampi na mi hu se o fefe ani nso bibiri ba bosu akohu sa nya ma minyi mani na tena ho sa ma minyi mani oba no ye bofo hu ni sa no ana sisi no uja na ama na fa hin me no ma tena wi ama sisi no ya ba be ye ayi onye ni paboni ni omunye ni paboni fo etu de besrew okay beko waka mate yo e de ni yie mu ntie na me kala wo hwe se daachi bibi mmesi bibi ema ne be ye aso asem nti waka de ya wo de me papa be kasa bibi ema ene me offer nti de wo be ka no oda wo ma wai na me ye hu yetu ho na mo sika mo ma me na yenyi de beba echi no yenyi no mfirim na de yen hwe de be ba yen hwe de eko ebia na bibi ama ebia na wangu anto obi aso ebi mpo ani ye benyi nyina bobo nkokra ne merewa etitia na ebi kwa mekwa mewu aja no ebi ni ade tu de me papa be kasa yo wai adwon par na wafa no sebi oba ye boafo de se de wo kai mi nso mani tua obi e pe ba bi sa ne na bobra safi wo tu de mate kurum awa udi abo ho abo ma se enkwankwa ebi bo so no mo de ne ko kebe sa akwa pa de be ko pa de ene ne wa de be ko min ko hweri min pe ni chinya hweri no nti de me ba ya ope de na ope mepe why nti waka why oba no she ho ana oni ho o se o hwa de wo ayi why ni oba so ba mate pa be ku de bire mi de na dai pe aba sei pe oba de papa ni modi ni nyina ni sa bire mi di kuri asembi esi ogon ai maso preocupe tu ya de be ma pa de ye papa gekeng esi ya wa ya mbo wa ni ma ye ja mi jama ye bibia mi dia de mi ti ye ngwa sesem
me to me mpa de epu to be di na afa yesase se epu bra me mpe me sro se de oba e wa bre wo ho ase amena so nani ameye ni je na mba ekon ato na koma so oba wo hye onimunyam ane nto asosa abranti obbo no ho modern kakran ne dan wo tai wono ko tai dan se no kran ko emu se tadan dampo miinu o si ncha meta 9 minim so ne nsamanfo ne kotan mu se de yo won abranti no bo no ho modern hwenim futi o trim ntimi srew ne menim gwasi bi enkame yen boko ne krokro no na de opebia fama no ensi ni fam enya afena in the house in the ha see debi krokro ne kama de opebia nwura menye de ne ma obedi dien obedi wo hu na ye kama na ye misro why Matifie ba me da se pa se jage se osusu no wa fa ye se oma na efutuo bia wo de mai be ma ne de na nanu manim ni me do no pa na me krokro na me di ni isan se wa ya dia just wa kire do no do kane na me so ma kire ni do etwato isan se me nue hwe ni yobia ni guase enti se no wa chi ye ni yatena na afi wo ko bi na no so ba ware me no pamia me se me mpani ana me be ye ne bone na be ma papa be na te se be ma sei adwene pasi me de be ma de me pe be ma na adwene ye papa na ma ware no na wo se na adwene ye enti fewra me so no me krokro no na me ni na me nim se na no so be to hira aguso ti me da se pa ni wo futu nemu so ane so ye musa nemu be se ma mam ka se nchiro ebe ya tu anamo kakra be ku abe wa ni tu anamo na hwe uyem no ama wudi ente se bi ansa metu fia meka ho efewra na ma emiinu eba se be ha me efewra ya menye sa ye bi obesman die no kure eba se be ha me be sa ma mra o bisro ye bi asem no kure de be de na won ka se me yem ade obefi me yem abade no onye munyanya abekro nsa unua ya wudi ente atawachi unua ente se ne se ade moja ba ku ko hwem ebia na kira ho tanko hwa aba wudi ente se na fe we kwade ni tikura de bia de oba wuro pege ente da tim no da ho na fe ye ndai na fe mi fia na ni nyina be so mi ha na na se me be wo be quite be quite wo hwa aba wudi esinsa hwem hwem eti hwem masa to de waka mate ya fo wanu nka no bone sa debi asembo manu aka papa ese we adwini ho na de enti sei we wo san we efe no so da na ba waye akura die if you rise me nyen wo ye otan anyway ni hu ofe